Exodus tiaduonu baako. Na yenum ni atemusemu a fatu won anim. Se woto akoa a oye Hebrini a onso mfie nsia na afie eto sonson no onfa ne ho nkodi kwa. Se ono nku na obaaye a ono nku na onkro. Se oye owarefo a ne yire no nye no nko. Se ne wura ama no oyire na wawo mabani ana imama ama no a ọbaa no ne ne ma no nye ne wurade na wono nkonko. Na se akoa no ka se medomi wura ne me yire ne me ma mempese me fa me ho mekodi a ene ne wura no mfa no mmra Nyankopɔn anim na onfa no mmra epon ho ana akonwa ho na ne wura no mfa fitie mfiti na so na onsom no daa. Na se obarima bi ton ne baba koye afena ene onfa ne ho inkodi se Nkoa no. Se onso ne wura oje no aware no ani a oma omeje no na oni ho kwan se obeton no ama onanani bi efiri se wadada no. Na se woje no aware ma ne ba onye no se oba. Se oje ofoforo ma no a oma na no duane ne nkata ho ne na wade so nhwan. Na se wanyo ade miense yi ama no a ene wonfiri nkokwa sika biara nyum je obo onipa ma no wu no kum na wonkunu. Na se wante no na Onyankopɔn na ama ne nsa pa ene meyi baabi mama wo na wodwane akɔhɔ. Se obi hyɛda kɔtoa ne yɔnkuku no anitie mu a yi no mafɔrebochi ahona wo mu. Je obo n'agya ana ne na no kum na onkunu. Di uwia onipa ton no anaase ohunu no ne nsem no kum na onkunu. Di odome neja anane na no kum na onkunu. Se mmerema reko na obi bɔ ne yɔnko boɔ anaase kuturuku na wanwu na ɛka no to mpa so a se ɔsɔre bio sɔ ne puma mu nante firi adi a ɛne di ɔbɔɔ no ho nyɛ totorotɔ ne mmara a wasɛ no nko ho ka na ontua. Na sana ma onsa no yade. Na se obi bɔ nakoa ana nafena aba na oto ne nsa ano a re na onto no. Nanso se otena ho dakro ana na enu a onto no re efiri se woye ne sika. Na se merima reko na okopim onyinsenfo na oba no firi na bɔne bi ama ekira je na wonye no die oba no kunu de beto no so no. Na ɔma se die atemufo no bekire. Na se bɔne bi ba ekira ene ma okra insi okra anemu eniwa insi eniwa anemu esen insi esen anemu insa insi insa anemu enan insi enan anemu ohye insi ohye anemu epreku insi epreku anemu intampie insi intampie anemu. Na se obi bɔ nakoa ani ana nafena ani na eseye a nene no inti onfa ne ho inkodi. Na se otu nako ase ana na France a ne se no inti oma no enfa ne ho inkodi. Se nantwie pim oberima ana oba ma no wu a ene onsi nantwie no abo na wonini nam na nantwie no rua no ho nye totroto. Na se nantwie no ye apempem dada na wamani rua no ate na wanhwe ne so na wakokum oberima ana oba a onsi nantwie no abo na ne wura no enso onkunu. Se obegye no mpata a omma ade biara a obegye no mfanye ne kra oba bani na opim no obaba na opim no aten yera na omfa emu. Se nantwie no pim akoa ana afna omma ne wura dwete bi na aduasa na wonsi nantwie no abo. Na se obi kubie abura ano anaase obi kutu amena na wankata so na nantwie ana afunumu kohwemu a amena no wura no enhye anamu na ɔma won wura no sika na efunu no nya ne dia. Na se obi nantwie pem ne yɔnko nantwie na owu a ɔntɔn nantwie nikanfo no na ɔnkyɛ ne tirade no mu na efunu no enso ɔnkyɛ. Anaase se onim se nantwie ne ye apempem dada na ne wura no anhwɛ ne so a
ɔmfa nantwie nsi nantwie no anan mu na efunu no nyɛ ne dea